no sia akasima ba mienu na no sia bo adesoma ma yema munyina chen ne yemo akwa abanfo Adom TV Badwam dwumadi so yadanita kotegwase ni nkranhyen sama no pen so ode abreye de edu so no kase ne etodwo mu bi ya wo beti eni NDC amanyoko no parliamentary candidate wo efutu James Kofi Anande efutu na ama party mano wonhwa na wanyi wonhu achinye na womonhwe se womo beye adwumaso na boa amoyi okandifo a wobekomro hwebedwa fie mu yede honsam no ebebro school 4 year wo Ntroboman senior high school wo ti mantam ne mu srempanifo so on library na achere dodo ne makura anim enti mpanifo meboa eno ne nsem bi na no pay bede somo sa Adom TV Badwam kase wo hwam live on Facebook/Adom TV Extra Go TV channel 119 DSTV 280 ko YouTube search Adom TV tube ye wo ho medi de afia amankwa tamaklo afia ni DMT said ensem ni chemu ankasa etie ohini ya wo go so traditional cancer ya hafumantamu ye na nakwasi bosompra obo aban na baso pa wonne hospital kwan no aba ba ye no chese de aban ye no aso ne nidodo Adom TV kase etwaso ase sa ya kasa otie amre metuma kase futuro eni ahemfie anase hospital animu genesis animu presby animu asamis ogwa animu eye normal akase matteris normal akase na wokwan no so court so gene de water was gene de commercial bank gene de opportunity gene de Republic Bank gene de omu nyina nom de futuro no ho srema de hye se yakasa aya omu nya abotre mu omu nkoye no kwadwa na kwame yemfa ye yafunu ne kasa ye de do nokre ne kasa nse ye baase ye ba be som ye man nti ade na de me kwan ye nwusu a na mse ye guso enna me kwan ayetum no na me gina ya kanfo aban no se me da na se asiano so na yanko yensam foforo mu na mamre ene amane aye adwuma papa wo kwadwuma eno ye krobia wo German North wo bono mansam no emobra atitu ne anintin kromafo nyina to wo hugu monteso na wo mo paramount chief foforo ya yino no wo mo ade no atsi apakamu de ne fa kromu na woni aje ye no adehye bi ne Adom TV kase edi nkomoi yeah, that's no body maya. Enya ohimpom osebanu asedu kuti. Na otosu we. Fe ba agudu num arade ka honie. Na nyame aboa ye nyo ohimpom ayera na asedu kuti otosu mienu. Wani jemu se kro wo ho na se ohini nima. Mfutuo bia ankoso. Kro wo ho na se ohini nima. Ye maboni bebre akoso wo kro. Na ye ne ohiri wa ha. Ama ya ka ti wa abrabo ya ka ti wo mpuntuo bibia ho. Enti ye ti wa ye ne aja na bia. Ye ni da ufada ye ti babia na obi a tawa bia ye ni da wa ha. Enti ye sra na no Paramount Chief awomo eyi ni fufroi osaberima nana esiedu a otoso mienu asisi wono ana abedi ne uncle ade abra womo eka no homa ni suaye edema bono Regional House of Chiefs wode to omanfo e wompatemu onanim se obebo ne homoden na wasumom ye kwatwuma ha no network enye ewa ha neso yesi digitalization bibia ye yubia no akoye computer mesrek na bana se mesre no oje na ni hweboro na omra kwatwuma na network say Vodafone say MTN ana network bia no omra me so kwatwuma fo yesisi na omaye niema enkwani mu maye na sitinya network a syllabus a kumasi fusia bantuma fusia no eno abi ne kwatwuma fusia nti se sane me ye adwuma me gidi se puntu ebeba kwatwuma fo abrabom ohine ya wo achim akokwo so wo achimansam nsinimo ewo poye mantemo ye na nasare bedi akon ya wotoso miensa nana de nsam atodwa kire se niema bebre to sini ewo de kro ni mu akade abo makro etumpon no wo modie enibi de wo ho soso a adane bibia wo nti ama asetena mu wo ho no enkoye nana nsam yo ne Adom kase edi nkomoyi ensu ho aye din amaye Enti sisi a maben ampa me anamo bia metu
Ziamba mehwe se nsuo beba kuro mu no obiara nya bi Ziamba bra no Ziamba me fa so anamo bia metu no me ne mpanifo ene bi sa na no ejanan ni kuro yi mu ampa ejanan tisisi amaben me ne mpanifo betu ho anamo Ziamba na de esa afate bia Ziamba yaye ya himfi ayikomu no Ziamba ahimfi no so ampo ese yakokwa so atre sa se ye bodwa se kwa himfi a edwa bo nka himfi na ese ye bo sa enso no ye de abi park so Ziamba edi entia ya himfi no so ampo e padodo entimi nko sa netie Kasiano aso na school for ye war in Troboman Senior High School yo ti mantom no mo senne wo ma library ne de atwa mukura ne tebia ne nye anwoma nso nimu sa se de wo se school for nya de sua de wo sempani for so omra emesesemu ma wo. The library is affecting us when the books are outmoded or archaic. But if they bring new books to the library, they say English is dynamic, so it will help us to improve in our vocabs, get new vocabs, and also get rid of old words. Writing in exams or in our English papers, you have to get a lot of vocabularies which you can express yourself in exams. But because these books are outmoded, they are archaic, they are out of date, we cannot get enough words which we can use to express our English in during public examination. Now we have the book since 1990s. Ya parliamentary candidate de me futu abatom pesiano so NDC demo ya James Kofi Annan wore nsema hodo bi ato party no anim titu na achitafo no so wonye na tumi aboa wo madom kase etwaso yi. De Abramo ewo yen kase ahodo mo ma menyina no so na Adom TV Badwam kase na ha ene brema kwan na no pay me de asiase da no nkoma wo mre no wadaje ya wo de ehwe koso ma fidie no enna ha me twa me husima ketuwa ni ba de bonkrata no ene online stories na esie no ye de betwa so